Dr. George Akufodampare ene posidom sahene ewo my Ghana mu na sebe ye na posi adwumayeko na yonkofa woni asrafo ewo obehye mu kenantie nei wakwa asradom ne mpanimfo ho no mu a sa kwansere wo hwekwan se ayonkofa da wontam no obetimi ayire mu pampe. Inspector General of Police IGP Dr. George Akufodampare Edinsrahwe Akoma General Officer Commanding Central Command Brigadier General Charles Adom Prempe ewo new office. Ensrahwe odekoye eyade a wo hwese enkabom ebekoso ewo asojafo ene aposifo entem ewo Asante mantem na osan so ebo na baso ewo position awomo ede amanu se woye GOC ema Central Command osan ebo GOC no ene asojafo ewo ho no abaso wonkabom a womo ene aposifo aka no abom ahwese crime ebekofom ewo Asante mantem na womo ebehwese kwa ebekofom no ebeketwa osan edito afamienu nanim se womo hwese womo beka wono abom se ne beboa ama empuntuo aba omamu ha aposifo ebekoso ede wono ho ato asojafo so se ba ne se womo ehia womo mu a GOC Brigadier General Charles Adom Prempe enso edito IGP nanim se womo command no ene aposifo ebeka wono abom ahwese asumdue ebekoso ewa Asante mantem